Royal B Production. Joe Buamponi. Okay. Austere Record. Sir. Nnim say from the one I know tonight. Se bibi nko yi a me hu obi a me ko ka kire no. Only the only person to me and we share my ideas. Asema me bra penyi be kan yi. Ma catch you several times. Ma me mo aye bia. Fa kuma me ten. Of course yes. Me I say it doesn't feel right. I say me who ni say bi ana da chi bi no akofa semaba. Ya sas ye dai. Ya doso ekọ Nnim. Ya tina ya na ye mo ye bra. Wo be se chinchina ye kofa busuya sas ni afa ni ye ko sha ase. Enye ye dia o. We ya wo ken enye ye dia. Every bedroom menti ase a afa na sase wa na obetwema nso. Ye nwini bibi. Ye papa e fight it on sasugu ho. Inti sebe producer ye ntina ha. Ne ye mabonte sufo ndidi ho. With your prosperity within charge me. Unia be me. O ha adwene wo. Ti ye kwa akwaje busuya sase ya fe ne ye kwasha ase adoi. Eye mu papa de wo. Ti mu mienu mu de wo. E de asem beba. Me ntina he ya. This say ye jawa ye be ne de. Sase ye be come on. I was saying, as I swan account. Na, in your name, your dear was sweet, and repemno, a son. Now you're moving coy, for show Tim say, how cry with you. Me papa dear, away anymore. They toss me, no. Nnim say me brow problem, because I shall somebody tuning him, or cast Debbie. Me cabin shame one on one simu pampan, a buy. Say be up your medron, or when he said, well, mammy be a more. For sending what you me. And na wo ba me ho ma me boa no untumi kana no ntum enka se ni se fa san show tim se wa sha se wo tonton sa se ne bi nti se wo ma me kwan se me mra me fa bi se man kontem na oton a ade e penna me wi ase ma koma me tofi hwan na me ko bisa ne se enno afi wo ma me bi wo de enno na ye na ho beto wa mate ase yenye ne sa tu pani asase wi ananka sananka o yenton so ne manema ne fa nko shaase ye niska bi adachi yenye ne sa wo de wa kan mate why na me shira wate
O dwendwene a mempe. Manyama cry, yam rent. I mean, sure. So, dwendwene, young Colonel Commode. Why? You don't know. I dare not pay. And Yamiano Adrian, Me won't cry. and Yamiano Adrian, And also, 2 dear, no idea. I'm an enterprise. Nami ya kalasa. Na ujina ma yere kasa cha fe na be me das. Na wadar ma me pa. Me de nka de oyire ye no. Se me ya bisu abone a. Ka me nkasa hu bi oda. Na empanyin se e word de beba. Wadar ma e bin se bi. O de metimi aka che wa ne se. Me mfa se me hye mu. Ti do waka mate. Me ana mbe ka kire se. O chefa wum. Ye nyina de a we kura ye nche. De open no abefa. Na me so de me pe de hia me na me so me de bi ye. Ye papa na ewu agya che yade. Nti so aka mate me de me wo ho. Eti no we ya ho bo anu aba tam bi apese oba bia no. Papa to nyame aduma ochina. E china nko a. Chana papa meba. Okay, me wo me ofi why? Ti me da CP so. Me ko ba bia. Mira, such a word, you make it be a fanyasam. A bay a bushing in the Mia and Nina Sabedamso. I'm on tea, my little massam. You say, Bibi, I would want Cassawa more ding and a such a say. Say, dear Granamy. Mira. Onipa, why be allowed here? Young there. When you're mere woo, ain't you young sign? Ufinipa, what be alien? Come with there. When you're mere woo, ain't you young sign? Patter pam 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 pam. Pa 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 pam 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 pa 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 pam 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 pam. The way Johnny no, when Nnim baby ote. Who free say what that? Oh blah. Ko say net say. Ti wanim na nya ho na mbae. Me bae a wotu ya me yapa me nua keto ano. Ya de de emfansere. Nanso me nua bra tie bi o yare kura tie bi da chi uni ho kura ba bia wo bi wa hunu de oba na akofa ne bae ubroni amado no broni amado broni ayukuni broni bretu ni asene broni akwana ne adua na broni asene ne aguna broni ya akofa ne bae minim se obonton e wo Kyrgyzstan yo so obonton e wo Pakistan yo so obonton oh India so obonton wo Turkish me ye sure say obonton wo Lebanon ha na bobo hwe asase na kare kwadi lo bosia no me need to so okode me nya la ne da the time I wo ko no na me chat ne da so wo ko ho a woni asamre man e kwadu ne hu nyina no na asamre no ansa no obenya asamre madi no me na me ye campaign okrum ka me ye tuni tantan ko ba afre kura ye de be frɛ no kura no ntimi ntina krum ha wo de ye papa sase a me ka hu bi wa me bo mama ne amfasu ani bia kasade ama mi kunu pani se de onua yale se na anka me de ko han nyese me koton makasa nya hwe fama no na mi kura madi aginamu ami akase bia wondo so bosu nsia ana afi baako o fa me ho inti se okokwaji se 100 million se 50 million no a sheda de 2000 bi atoto nura ma no afa de aka de akoye oti e de akobo life ukwa yi ase ya kase broni amado sa amfa o makọ seho ma seho ajanto ni na me na me ka kire ma seho se basa enti se kroma wakọ seho se
Edian akokache asem edian akokache ono. Makaka che asase no me papa dia ene me so na me panyi me na di me papa dia. Nti se wunya bi eme mfa hwe onua bema. Me se ko bobisia no wosane ono abo akokasa se mane fam emam ska. Man fami nua ni di anko wo na me de wudi ko se makose ho. Agya Anthony. Ade Anthony. Ene ye. Unua ne wonya omobo. Unua ne wonya omobo. Ade. Ne ho ye mbobo sese. Wo na me ne wanya bra akose. Aha bra so. Wo no na bi du di le. Ja se bie maye. Menye sa na unazu. Tie de me ka kire no ananya wonko so na ayare. Jimmy. Haya. Jimmy. Diaba no. Jimmy. Diaba. Anthony. Jimmy. Me ka se we. Hey, Agya Anthony. Maya papa na manyaya. Benkashi. Mede masa mambo nyame. Bad saying. Papa ya wi ya unim sede na tie. Papa ya wi ya. Ya wi ya papa ya repre kupe. Papa. Kuti se na odi be ya me. Hey. Na ne be me. Enti misi ewu apa. Enti papa ewu apa. Obisha phone be phone mo se dey. O ṣiṣẹ́ yẹn ni ẹyẹ o yẹ o ṣiṣẹ́ mo na yẹ panifo no mo yẹ busuafo ti wa bẹ di di wo bi e bẹ o na yẹ bẹ ma kisi Papa mi jini sabe That's not what I expected. You see, you make me say, I wish I would. Yeah, like I would. The other I'm not my baby, Madame Monosia. Never can say, I wish I would. Because in I say, I would. I couldn't a coquette one every day in the school. I know if you know what we will. In a bay, I say, I would not. Ya kan wa mum ne ehu de be ya awe ho kra hwa na ya ye kra so be bo no nto ko fa de go fraba de ti school wa mi ndimi kra nya gi nsia de ndimi sere mo munya botere na mo kan mo self down na isu no me sel nya botere why na botere bi ya be kama why mami na botere mi nsu why
me can be brilliant to one feel. It's you. I said, put yourself together. Emma way and take you over you now when you're not myself. I was a wood nama busian. I bear my see I would have busian. We here to I see I know I was a watch from more red. As I was so young who say an answer one of the from more red. The situation now is it's my father, my mom, and sometimes you. Inti Papa Yefim. Mammy so go. Papa Yare Crada Honor. We are witness to it. You can testify, say. Sometimes, when I be surprised, maybe you come in that. I will just let. So, what man baby? Look at all this struggle. Early stages of Marco school, and I may fall through all this struggle. Papa Yefim, what becomes of me now? I don't know. My head too confused, like. Don't be confused, please. Me, I am the dog canine, I know correct. You have Papa for us, why Yari and Yari seriously, like. You know why when tears. How? Why? But Emma will no Emma won't through answer would be asked. Let me present the chain now. Oh, Master. The number your mother that in a milkos water or swine. Maybe thank you. Thank you, but how long would this continue? There was a family to take in charge. Now my old boy is gone. My means so gradually, that is my headache now. Premier do was an habit we are Ubi so worry Ubi. Because we know, in the Uzoka could be if you want, maybe I'll question and M1. As I'm woman, what Mungo will be saying. I know that you free. Now, young folk so me know me for now. You are bound to see when I heard dear cat. Mr. Olivier, and all because I would not you swing it beyond found. The business when you say we had, I told you no one of my traces. And as I would in a platform Casabi, as would Jinana Wokasa. When you now come home, so we'll start up upon a man easy. I don't know. I am wonderful. Oh, say if I'm phone the crabby. Yeah, hello. Oh, my bow. Yeah, me that's it. Okay, do the Michelle. Why? Michelle. Thank you. Yeah, madam for no boy. My uncle. A man, dear, move for some. And Sunday, I can't send me out. I just have to free how. Okay, I just was very free and said, I'm making piano and you're Jumawa. I don't 20 minutes. Anyway, what you're 20. Ah, and 20 okay. And 20 Cronayama. Seminiaki to a woo. Not me if you fear as I see I would teach you a woo me when I see a media. Who catch up some man so liam 3 months? Oh, Gani Oka, and I'm 20 days. Hey, me Anna. I was a man woman, so as some all can watch I say. Namini, I'm betting I come and I. Hey, Rabba, I do, sir. Edrusa sama atomasu mimi neya mimi behwa ma ye na agina na nim kurase anka busa mate na mini o matumi ayaye no munya ye munya mayi fa ta firi mi so ma mensene wo ba su ja na so behwe nkwam o kana na ensu agina nanu
Antony. Abuja panyanya Antony sam. Ye walk and ne kwan. Enya ne kwa so a. Me se munya yie no. Me se munya yie no. Antony. Me munya yie no. Wo mu kra ne abu. Antony bia no kra. Wo mu sisim. Anka wo ka odi ya ne kasa to bo ase. Open pra twe a wonya ntwe wo fi. Yesi ayie ni di no so. O so mpra onya ntwe ya Frakoma. Wasema wo kan ye no. Enye ne kwanso a. Enye ne kwanso a. Ye bentina wono ni nua keto afiri mu. Na ye be hwe aye ayi ntutu ye na wo ka se. This was so afiri mu ansa na. Wo betimi aka bibia waka. Ha? Enye ne kwanso no no. Wo ye den ni nua eketwa ene nua ya wo ye ukunu ya ofiri mu. Eti bia wo ye nya ne kwanso a. So ati. Sisi na wo de abufu no. Na entutu ya ye be ye no. Na yakobo na mane ya na se ya ende. Abusua ewo mso akasa de. Ya so eni kwase Antony e de abufu twifa so no okọ. Oyo oba ode ya na kasa. Ani so twifa so no okọ. E de be ya. De ya. De de tro kasa abusua. E je nti se de bia da. Ye be hia bia wukunani. Ebe ma na ni so bia to Antony ani ma. Ne buyam. To Antony ani ma ne buyam. Oba so de yakọ. Wo so de ahote na eka. Yemfa Antony ni afa kuma se Antony. Abusuafo mo ni tua. Asem a se atu ebusu. Enti ye wo se ye ni se ye enhihye papa na ye de kura ye di hie chire. Enti adwena wo bia wo kwan fa so a ye de betutu ye di be kura ye di chire ye di hie bia mfamra na ye fanya adwuma na ye di hie ye nkura na chi ma enye fe enye kra na asoma wo hono Abusua we a wuken. So oba ne se de bibia omobongu. Omobogu. Say ni na aye kasa de ye ne be kasa. Austere. Frakoma we kura ade na mfanya afra. Woni mama mere, wanti ama mere. Sabruni obefra yi mu ye den. Okonya ne hene. Sete kishi broni o. Lebano broni o. Wintimi hu. Na no ate na no ati kansem etu banchi sesare. Ubegumi meni mase. Woni me. Na de ode mo ba e kura dan mo Agya. Ubegumi meni mase. Sebusia tenase me ba efie panyin me ba. Uhumi afa oma. Mo mese me enko entimi ne owufu enye udini enye meeting. Hey! Mi ewudini. Na me so kura na nka na maye me. Mi ewudini. Me di ewu no so amobi e. Gumi meni mas. Hey. Yo, Mate. Na ni nyina afiri mi nuen. Mate. Mema na ye kakra kura meti abanke kasa se de mi ni obi na edi nkomo. Mema na ye kakra bi pe na me ama ku tunu sisa. Ubasuja wa mehwe nkwam ukunu ba ware oni obi fama fako take your children
and go. Take your daughters and go. Take your ma and go. Yo, Afrakuma. Fili upon the Roma. You couldn't free me. The Katanechi, kama. Bonibia, and see. You know, I'm a share with Yano and Nunti, and no chino. A year, Ukunpeni, Anthony. Você Woniuma Bonibia or the I am Wajitum or Bema into Wajiatum se Bema. Two are actually Bema book into Wajiatum from Swa or the Yemubia on Fanchen. Na a chow panel, and yes, or then are not a keke nor the Bepamacho. Nneɛma a wɔha nyinaa ɔsɛ monye na momfa nhyiahyia ma no na ɛnka makoma ɛnto mo yam na ɛnyɛ nneɛma yi nko bɔ mu adeɛ ɛka ho eti mu nso mu na asomdwie mapa ɛmɛtɔ abusua yi na yɛnti wɔntwi biara na asɛm a ɛda hɔ no ti bɛma Anthony na chopa wode bema ebumobusia eno na una me de be show nsem eye Opoku we dem nsem pacho katina se pacho mintimi nsom ekwan a Agya Anthony edi afaso no na ade a metimi asom saa prekope we dey any die mesrew we dey asaw pacho fache me na metimi nsom se wuntimi nsom se asomdwe abua no a wopese yenom no na won pene so ana se wuntimi nsom se gise emre bi achi ansa no wasom Agya e papa yi ye ni asem ma no wasem ni asem ndi enyomen minim de ye agya ye ni asem ne nya aka mihia na mechia no bia hu na okay but say empanifo say aboa no wan say ne bon a onye da yon fa ne ni mekere wo so meka wa na bibi me hu no bu amoni mo na mo de acha me musam empanifo mu bo manim nanso no kakra ya dan ne de akere ade akere no ayen serewa yesu ye hu ne anwune ebu boko ne atra ye be ye hu na papa no be tia no o adai yagya ona de papa de prekope ini ase bi aka ba se be gya de we ofia no be didie asam ne de maso aso Anthony abotre Anthony abotre Anthony akoja papa abotre fam mo fan koja no odio akoja no Agya we dey wada enye say bia eye bonim nanso wa wonnim ifi time aye papa wu ye papa mpoti ase ye papa yare da ha me papa metumi aka mre dodo oba mi amba ye ka kire me papa be nfa chome na me do ba Your person will be out here when we aba. Me kunu yare da dem. Fu ani papa no so ntimi fu ani nkore no. Na yare ye besai wo. Me nje bia me kwa gubiare na mako. Cause me try me ko bi nya aba pe no, me guy bi twa me nya aba pe me meko. But me dey make an say, "Mam ye. Anthony Papa Anthony yo. Benzo son so. Papa so. The way I'm doing some the way I member back one cause also for Papa Anthony na. As the classmate no your classmate no ni ha to friend sana e. Mama I am so. Umuade ya. Oni ha. I umuade na obibi chewa. Onu ya panyin no. Nyo na ba jana sama me kama se bi yame. Benzo son so.
say I know affair da Opoku aka ho na Agya Opoku nzi de obi anim so yepani no de na ka ho no de na ba na say what de fe why ye ne ho say is or pay asema ma or tweben ye no was saneoma no de Opoku bi ani papa ye ne modu o ye nimunyamfo no de na ka ho say na be ya ye be fili bibia ma no na wo de ben me so na adwene papa ni trim na me hu ne sa adwene papa on trim baako se me so me jam ho ku school ho ndi wo so na bibiba me tira yo bra papa Anthony no owo bibi ankode bebe fie hanka papa ya na nka na wo so de beba wa chima so ama wa firi ho awie no de na ebre me fanye we kosua me de yere a mo nyi kosua dada wo nyi kosua no gra bo mu dua dada kosua no sam no de bo dua no de ba kosua no de bo dua no de ba katro obodi ya na minim edua be no de abo wabo ho ahwan dua no de kosua ho abrebra bra de a wo ye na nya ma ede na oye de mu ye papa papa tie nya de yenso de mu ye papa no ofia ha no enye yenye nde papa na nkasa kwotena se ada adwene ho se papa tie ase no numi bu ho no ma wa anye nti ene de wo ye asemu pleko wa wie no na fe no wo ya Invazo me na wazo di shem nam di ayede Invazo me na ni minya binwe mi do de ba me oba agine obabie ma me ene agidi ma me hewe oka Ghana penifo no nipa na tiase na wo se ona no ye nyeda ye twa ni wawu ni aye ne kakra ansana bra sa aye ne kakra pasa no wati ya ha no tani ko ka che ne no me de wati ya ha no bi suo no Agya Anthony no bi en no me papa no me fire no bi suo no akwana na odi o pa sorry fi ha na me me ba be ma ye mfa adwene o kwa na da chu o be me kwa ko ye we se ba bia wo de da na me ti ase o be yesa na me ko ma konsapan o be yesa na me ne sapan na ko mai me mia no me jana se ma me na wo me ne de me fa na ya sorry ko dem na me ne me ba be ma ye mfa adwene na me de ko takofo ne me na se de wu ye de wo nka me hu o na wo wi ase e woni pansesa what sisa de sisa papa sisa wo papa sisa ko so ye na sade ma ne ma wo ti ma me senka wo ti ase ye ma no se nyoma wo de ba wo ba gi ni nyina na wo ne na aye sede enka bibia betodin wo fi ha sa me ne nkose ni kire fi edi na ti a me nyam boy Agya Anthony nkose o de ne be kan na wo sa na otie o asamu bra ni fa dwene o mi o asamu e so fi akọ koko na sa papa kure wi ye wi akọ ache ti ba ire di be fufuto kosia ko akọ ma body ba meje ata za wuti fi awon gozo yisio ba ku gonya ni ana na wo ye pa je na o ko bi enye ye asma ka che me no o ko bi enye ye Hello, Ago. Oh, vieni via. Oh, bravo. Yes, my dear. Oh, order. We are now today. Now, Uncle Vivian. Seja, me crowd say. Me koyina makoma me customer bi e okro kese enti eja me ko nyame adom akwa aba na za ha no niam boy den kakra e na me ko e na me si pempe enema kakra bi mra ene wampa se wo mle mi so kokko kese ma wo che wo ba je se na jutum ene de on se enkomo na woni me di ani nti amintimi ntwentwen so bebre edi me ko na say fast me nyin fa homra na je say etimi to me to nyoma kakra bra we nyina o dia ye won bia o dia ye won bia o dia free me makuma akuma no soma o say hwehwem ye won bia o dia ana zo si kayina na o de bia blame you dabi no mana bebere se bibia bi wo mu abotre ye won bia o dia and we no enamna bia yiye no ana me de call factory na tese we bia gu so wala ade ni mo yana oh kwasem do no be fa overrated ye eti nani on say me call ni me nyan fie
chifa so na chese me ba ase eti ene me duru fi eti enwumre mate o se na me tu ni so wo so wunya ska o de ni na to no ma bre me mesiro mate o to bi bre me na wo sie bi o sika de enya problem ma di ka chere da fa me ho ni kwan eti o eti re ba kasa reta na nante blani na nsu ana do church ka pa na odi mi kasa no I say won't na me koye o so wo kwani e se bi di mi kadu achi kasa mo waso mo di o ko fio ni yeso free fie ni na me say ma minti mu re ma ti ma frɛ wa ho adreno na be kura na on we need to ade si me ko school so mixed feelings Charlie na wo wasamwa no e ko dwa samwa asamwa jan ana afari jan ko bra samwa aden me kana wo de nti na wo hu free de I was what thing na my head na is at first that wo ko school mu hankra me ana me hia mu kwam enne wo se ko asamwa ntika twem ko me fukuru mu won wuni me ko so fa cheme de ko so bebre ahoma dwemu nyina mtanta wo nyeze bia mboa payo fa cheme ai do de baby me de se na me du achi na me di mi kasa na wo mu se ye den a me di no ma na e bra ma odi akọ wo de no ma bra me aguru bia man madam pacho o jaisa now de no ma yanka no ma bia se bia na bi na wo se makacho se bibia ni a me wo ho ma wo maka so wo panu wa me de ho so wo pa ye no na ya na bro so someone the meeting ya go yare no yale aya sama na medeka and you guys o wa se o bi papa no wa receive do benya koto seriously ame ko fanka wow ko fanka na msi bed na menye shopping lo fa se minim se den ya obekọ ni so when you ajo what well I bet you so what dia when you bejo any jo pa na me da so ni sha and that's what not to me Anisha white Anisha yeah minima de konti aya o person hage me ni we man say a part of beauty no but also our bonten society we na women people talks a lot omuni nenti yeah be na obi ko ka bibi na obi akoka che mma me na bibi ni so omuni mi se me person kwa wo kwemu ani na wa hwe na ana ho payale no ni kwan so ko dwendwe ho ko ye no ma na be ya ba affect what she if say we do Jimmy di ko mo akasa fine the better I will make you guys but don't worry na me da wasen so adoya wo de yemi nyina nyankopon hira wa to nya okesi right oma obi bia anya kama be ma be wa no ma ofie wo emi no be ma wale no be ma me wale no asamwa be say do mpaibo na na wa bo a che ne be na asamwa asama me hu apia me nya fanda wase samwa wo de hira me ka ho man hira no no so asamwa asamwa yo akwaba ya ni tie ma me fra wo nyina nse areho nanso menden minu yan ya wo ne wo twa asase hu koba mansosem na mede mawa no wafa akira be ne ma de basa ene se yanka bi anhye mane woni hobi wo abefa ne nyesa na mepe no nanso abasa you meet me a catch one say
Ibu baby said, and there will be doing a room to will be so crime I did. Cop no go fast as any year, she said, me in passing, my Jimusika. Go yas as in Swajuma. Baby amount. In Pukrano, so no sister, Jenna home, no pebia can one man muatera. If you ho, Papa says, what did you be? Meet me, Trebby, as had their summons. Why? A jamati. Me, my treat was as in home. My Jimusika dada. Jamati, me dancing so. I'm so. I know you're in some casa. May remain. Union, because whom you Brunino, whom you are near my oyen. Ene, and your fit. Turkish Brunino, And then a man of crowns whom you are, and new wish me. I say, men are making papa. So, and your fit. Ah, Yes, today, as I said, Ura Chasu, Ampa, Eviasi, Sanity, was no young qua or town. Anna, Ubie Niwa, Sebi, as him we found a hoa, Nanny Beji. Minim say, the Banny Bimunum, he say, Uhuni send Papa Japadi, and any Papa Japadi. If you Diana, one woman of Codosu, and ye Yaman. Neither no, check a ben and no. Me marry poo, nugget. Marry poo, nugget. Ah, mini anka so yebusu ani a o yemi nia ketua no a ono kra ne ni wantimi na oba ware ono anka sakasa mini ani ni ho o be firifie ho na wako ni kurum fi se me ni busu ani me na sese medi na ade ti mini me ba ba kire ne de wonye na ase wuo ni ba ye nche ntia enche kra ne ne ma ne nyina ba sese o mu kuku nkaka na o mako yo etika wa kuma tu ye ma asem ne me ha ready. Mrs. Tennessee Whisker. Mr. Whisker. And now, Messi, or pe ekedu, Minyaman. You see a young broco baby. Oh, na sono. That should be a minion, na sono. Na sono, and you know, we the same. Whisker, well ready. And I said, dear, a buy and I said, or number Mobukakra. Debbie. We plan any class or 10 much. We are Bema, I do a gym. Miss Mo, Miss me, a friend of Tentim. Party. Today, I come at Tintino. Or Fra, my man Nakasa. Ah, yeah. What's you answer? Almost see why. You Mati. I'll find you. Now I'm married, sir. Yammy wine. They were married. Say, I ain't thinking. BBS, I feel what can't say BBS into catch you catch and say, or that one, why? Barbara, catch and say, or that one. Who be Jimmy Muagro? Who be Okay. Girl, Opa, if you know, a man is cabin. I make a some you and me. Umuna, watch and watch him. And Susan Subi never had a so opera and pa, but who approach the Baba. Minia, I mean, no, Bumping for Booby say. Unim futua, as you congurum, cocatcher cocoshi, as your brother. Miani Akoko, Maza, Miniani woo, Osman, by futu we are the mammy, dear, men fan and ne, or China, chicken. Ah! Minia, you better move to as I'm going to make a catcher, this is Obapewa. Sonny Shakakra. So, also, one man is Cassa, okay, until a man is cabin. Next one away. Manu se unis ke bi ho akire ne hwe se odo a obo so odo na wo fetch in communiska me communiska me enye ska na me kope no menje windi o me no nam ni tie ba menje windi o ke
kiti say kra me nyi. Yes, can ko no me odon wo homo. Ene ma menum ase na me ko ka kire niska. Yes, me ko ka de o ma adwuma kire no. Sawuska, maniska, me so me maniska. Dia pa bia pa mpreko na o sister Barbara. On say ya ba na wo ka. O sister Barbara dia ba be gumland no so do. Sisanyi na ma no me mani mpuna. Or catfish, no, or tilapia. Don't that best young quad out. Or do jolly wo. Varita. Yes. Makume mutafi. Matimina. Trese nuwa. Trese mihuke yeme. Ye kruhina woni oba. Mihuwa na makuma tomiye. Se mihuwa. Trese mitina kriti mitina. Varita. Mi do. Na mi show bose me do ha kusiye. Minya obone da. Me krokro me ye abarita ni oba kire se kromu hanyina makoma aba video ho na me show bose me ma bibia ha me show nothing me say me show me ma boni bia nto na me ma oni achi o se na o si sire o be stressa we are sure. Samu. Rite pa, then I rite dia me a chere say. This am just am ha me gina ina no ho adwentwen kwa na wo mtirim. Ena me fa ha no ho adwen na eba mtirim. Me sene ya no ho adwen na eba mtirim. E dey pa na rite dia me. Me ye adwuma kra na chize me jai na me dwene rite ho. Asemu. Di haya me gina me dwene ne ho chize mbeto me fish pele mu ana me ya na den kra. Hey. Rite pa. Asemu. Ago. Hey, Nana. Hey, Naomi. Nana. Now what's saying? No, man, no. No, see you call I am from Nana, meeting my friend. Nah, we won't question dear. If you're cramming one down from the field. And you mentioned. Hey, Mama, come back from Nana, what you? Mamma, I couldn't say me. Hey, Mamma, you pitching you.
Ah, now we know if you're going to come on. We know about Hey, Afrakuma. So. Naomi among you. Oh, Thanks you very much. Yeah, Afrakuma. I never Macoya. Very dear. With my means, I'm now won't talk around me. I'm in my oh, and yes, it's something you know, the gentleman. Mammy, Banchina will turn you doing one. So, I am made me, and I'm not so in my son. And look at it, a young man, you do all the time. Hey, hey, we have been there. I didn't get it now. And the mammy jabber. You, and Joe. Dear, so now, maybe I have a call now. Eh, Bonnie, Nnim, as we be inquiring them. Afrakuma, one who said, tie away. So, what him one when you are tired and better. The American who see me say, we are a manson, and far at the papa beer, and far the papa beer. What we are saying only as we are would do Juma. O Jumana would you know, and co ye da if you say as we and tiny away in nature. Then he say, Anthony, she. In your kitwa, any ura will free me. So, what's the one of Chimanso? I wouldn't in Chiana, could say. Cecilia, who may say, Ubi, Castle Barber, worry one more. Send me tibia, and now Berman or Castle Warrior. Send me tibia, yan bushia ya, and you be deep in Juma. And he no sooner dear. And fanfas will be a mirror will be a. It is the Americans say, Anthony. So when one cassa, well, who said him, ye, and yet a choir or no who could be tonight, and tray. No one knew whom. That's what say or Barbie Patchawa. And any council so because would mean to when ye a chop and to. It is Miss Rawa. So the chopper, but Yanko Ponko was he said, oh, yeah, Bonina, so we know what the chow. And I saw Bompire. Some will say, Fa, in phone so chair and send ye the free one, almost so from ye. It is one from that's one no one said in ye, and you know the chopper, but and Yanni Ponko so I said, when ye a chopper, and Miss Rawa, you chopper and tomb. Na international dream or don't efe ni na entina odoni asomdwe mu bo se no kra etimedi empuntu e bias tinem eti so jitum so chese mi hu asem kra menka se dana semesi wo wanimi na mani nje ho se bebasa me kra me yesen ka meba wo ho na ma be cheche ni me ma che ani ma Agya Anthony aye ne doso ti yawo ene ma me de yes anti we dem pacho mate ase me ntumi ntwe no ngofo ti mate me de ache ne me de bibia ache de ache ne nti se de waka na mate ani na me da ase pa so wa dia tu eti ani me no be kasa na emiripamu asamba na ye wose ye ekire amansanse na entiase ni hakura se de entiase aba odoni asumdue ne ye ba betena mu nti ani na me da ase be bro nti me bona mane achi na obetwen na ye de aduane esu afrakuma Luciana to say, it's your home to say, me and also be a boko, a free new queen, Solia.
na me de me ti afam e ba kodo saa na nyema kakra so am papa di jam ejayi e ya na me na so se de be ya include baby basa na ebusua di ntia ma me ba we boni bi ani minua ne yiri mambro ni I'm say Afrakuma I'm say me de me friend mambro ni Afrakuma no brother me hu na mambro ni no so aje so kokoko na de tien say I'm say afin shi adai ye de wi ti wa unim de wo ho wadaruma say sebi e cha na eju na ebona amane Afrakuma amane se de wonim no na mintimi nya de esesemiye se to da na mi hia nkwada ya se de omun na ma obasabasa so se bi kura high school kro na so ye ma se de se mi na medi ade se me hwe akire na me hwe omo enti fatu na nim se de be ya on kaka se patapa so na ne ne be kasa eno enti na me na ma wi se de baba tu anto dem se wo kan ne sa na ne kwan so a eche se eye amamre da hodada ya amamre yesese wuni amamre so aye nsa amane eno nti no ya de betu nanim ya de betu nanim ama ono ankasa wagiatum se ya amamre nti obedi so ofa enye se wagiatum se ya amamre no obedi so se pa agro ne so antwene ebra ye be wan ye de tu nanim omukohwe mu ana ogitum na wo ware se obedi sa amra no so se bi no obi nim de obi firi mu se me na mewu se ni kunu na bewu me de na me ni nyame akantam edi nse me nyanwi je se 145 ye hatami ansa Anthony wenti me ni nyame ankwa apam na me nua ya firi mu etie ya de eda ho se obewari enye okosoro bafo mu aware no oda no be ye tie me se anu a ye de bobosia na no ana edi tia samre no wagitum enei bi anana dwon asesa be da asesa amamre yentuntwini o amamre yentutu nasi kra mesi amamre emienje ni yentuntwini minim o nkadu she amamre na akwase no se me madi kan aka se wuni mamamra won sa amani ofa yentutu nipa adwene esesa eni na me so woni na di nkomo bi ana dabi ye wo mu ane se e wo se ye di tu nanim fato nanim woni fie pani why and betu woni ye ka bibi se mu ngamu kire se me no pa yesa soro pai ni ekuti Anthony go ye wo di wo kan de eno ana no e ya mamre yani sisi ane boy di dana ba ni habo tire wow da Tomo. Muedia Francisca. Reta baby you. Wait, let's sabe, they already have married. Ready, I hear you, dear Tom. Here you be, now Reta read. Mama. Mundi mama. What the matter? Yeah, Frakuma, se ne ye frewa,
ɛnyɛ bɔne na ne sɛ wura ofiri mu na finshi ada yɛdi yɛwie na deɛ di soɔ ne sɛ ne nua panin a ɛyɛ Anthony amammerɛ kwan so ɛwɔ sɛ wɔware wɔ na wɔka ne wo ma no bom na wɔhwɛ mo sɛneɛ ɛbɛyɛ a metumi bua wo tumi hwɛ ho sɛneɛ ɛbɛyɛ a kuro n'akyi ɛnyɛ basaa ɛti yɛfrɛ wa na asɛm a wɔ sɛ yɛde to w'anim ɛno no ɛduru mmerɛ a wɔ sɛ Anthony meto aso ɔfam sɛ ne yere na wɔhwɛ wɔ ne ho ma bae sɛmpa kasa nyɛ bi a metwe ma no awɔ fam agya Anthony deɛ mentimi ne ne ntena sɛ okunu ne ɔyere kwan a ɔde me kunu ɛfa so no ɛyɛ kusi ɛna ntwa yie mefa na me kunu koraa ne krawra bɛho baabi ɔwɔ bia mentimi pɛ ɔ ɛkusi bɛhwɛ wakyiɛ Jafra kuma. Sɛ deɛ me a mesusu ne sɛ yɛhwɛ yɛyiri anaasɛ yɛsi na yɛhwɛ yɛnua yi sɛ n'ani berɛ a abere nyinaa sɛ ɔbɛwade yɛde hyie yi akɔyɛ biribi a ɛyɛ nhyehyɛde ɛda hɔ na nsu hɔ ka sɛ na ɛsu twe akyire yi sɛ ɛbɛyɛ sɛ ɛnyɛ yie na mmom me deɛ yɛnkɛmɛyia ne sɛ nsusuyom no si mpanimfo ɛbɛsa akɔdwene ho ne asan aba na mmom yɛbɛfrɛ no ne aka kyerɛ sɛ adeɛ deɛ yɛ mmara ɛyɛ nhyehyɛdeɛ yɛde to hɔ ebi adeɛ ne da no amfa nto hɔ ɛfiri tɔ ɛne ɛsɛ wɔmpene a na sɛ ɔbɛsa akɔ ne kurom Afghanistan wɔkɔ Misiri mu akɔso abosom so ɔkɔso nyame wu ɛne ɔno ane sɛ mpa yɛnkane saa sɛ ɛda hɔ dada ɛyɛ nhyehyɛeɛ ɔyɛ nipa ɔnso si etu bo ase ɔso vice president ho so that see awadeɛ na ɔso wɔle no sɛnea wo kan deɛ na ne kwan so ɛyɛ ya mammerɛ a wɔsɛ odi soɔ ɛno nti ne yɛde tu n'anim na sɛ wobɛka ne yie di a dɔm sɛ yɛma no mmerɛ no nkɔdwene no nipa na sɛ wotena ka sɛ ɔso ɔkɔdwene ho ba ne nua wu ana ne yɛ ka mammerɛ nipa no bɛwale no nso ɔno nso ɔwale a ɛdeɛ na mammerɛ no pani wu yi nyɛ nnɛ na sɛne yɛmfrɛ no mfa nto n'anim afei ne onim ɛti ne yɛde tu n'anim sɛ amammerɛ no a wɔnim dada no ne mmerɛ aso sɛ wɔ sɛ ɔdi soɔ yɛ mo ka bibi papa nkyerɛ ne yɛ so ba akɔdwene ho ankɔdwene ho so a saa na wɔ sɛ woka no yɛmfa ntom no afei yɛnsusu sɛ ɔba ntoma yɛnsusu sɛ ɔba ntoma ɛti na afra koma deɛ wɔm ne sɛ yɛamammerɛ wonim na wobɛware abusua no wonim ɛti ammerɛ ano aso sɛ wɔ sɛ Anthony wɔware wɔ na mmom sɛ wɔ sɛ yɛma ammerɛ na nkɔdwene ho ɛne yɛbɛma ammerɛ na wode akɔdwene ho medwene wo enyi ono ankasa ogye tum sɛ kwan ɔde kusi afa so ansa na ɔdwene wo enyi ada na wo sɛ ade no so ɔbɛdwene ho so ɔnyine ho wale a na ɔbɛwale ɛyɛ abusua no hyehyɛ sɛdeɛ ɔfa ketewa ɛka na ɛyɛ me ya wo na me pese ma no beti amane nya wo ya untimi hye leketi so onwale wo untimi hye leketi so onwale wo okoye adwuma wo kie me wo fa se kro ampre da bra ma enya ne ya kana hase awade ne ipo so ma wale no so onwale wa untimi hye leketi so onwale na ne amamra na ade na amamra ade ne da awade ya wale no do ya wale no do nipa no so onno no ba onwale wa abusia na emla wo oh ya dia mi na chese papa ntia se ni ni chese Anthony si awotire na ba na ba so ba so ntia se so ntia se mi muduro mpa na me da so no me si abeba so Ndi beda so. Ye mpa fofora ma. Mo munya. Ene permission eyi a ebibi a. Oso onwale ya wale no odo. Me wa wo. Kan bi ato ene nye me wa se nam keke na me pese me no odo. Eya abusua na mamre. E de na mamre. Ti odo kan akoma tu yem na ebra we se fi no na onwale no. Ade a wo ye no me pɛ o. Ade a wo ye no me pɛ o. Si ya na oya mo nua no wuye si ya kakabib si ya na oya mo nua no wuye no kakabib si ya na oya mo nua no wuye no na che se na onua ntia se no opani e defense opani na ne yere no no opani na ne yere no na ne kana o kana
sɛ wo wonim sɛ yɛ amamle ana wonim opinion amamle ni bi wo ha ni ne parent ase abeda ya amamle wo do tim ya atu nanim so wankwa dwene ho wo so wadwene ho abeka wo so won tie ase nti enya ne oban life ma no no pani ase ampani antwide wo kan nyina no sɛ ya ade a yɛse wo bi ntie ase a na nkiye ka sɛ wa obeti ase ne we wonim pote sɛ ye da hɔ nie na ade na antoni nko aduru no so de mo sɛ ne wo mpene ese wan tie sɛ bende no bende sɛ ne emom no sɛ ne tuya ne yebetu fa no ko on tie ase ne on tie ase akina Oh, stay record. Sa abu bia wa shamin tumamuno sa wano